nti ne ebube ne bre ben se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fi ema dasi bre wodi ade no mfi aduonu num na unze obu ha dinsi ade azugura ade anke no woko na nyame aboa no na mfi porpor aduonu num no na ya adekasi ma na se wo yimfi o hakura kota no nti nyame aboa na wo dina edano a ezi yina yeboa no tanaki make it domine ne boni kidom na yedi edano na kidom hin wodi ben se wo boni kidom kidom hin de se ekun okura anse na bekamu na me ko ni o be me gese ndi gese boni kidom sa ye dom sa mampo mama kidom hin bia nye dom da sa ye dom me kura nana madi nkonye eki nana mampo hin eki am ye kummi nana be ye brano wo hin ba akuya mo aboate sa ye na ye ma ye binum ko agira ehoro nyina nkonto ebi ko sewi ebi ko jaake ene edi bi ko kibi no mum ko dome jamaze dikido minute osum na mambo yene na edi nyina ko sum ye wura na sante yene edina dia na yenhwe se be koso adwumadi ase unze o chefa dia udi wa ya na udi ne kazi o nti nana tutun za frefre o mampani chief justice nana sante yene tumfo ni bana akasi nyina zo omra na yemobon kidom na wonni man yefe na fe showcase ye yiwe mo bia hu bi se mambo man no eyo mai se otumfo ni wa mambo yin na wo ai na wada manko na bi ni bio nana Japan tra mampo kidom hini dasiam isumi dasiam si so batam from medikai sabre ya mentini ko continue ya peje de se yewura obesi form anu afena na mampo hini mampo man hini eba ene ona adwumade nyina sire so onya mfinhia de ochemiensa eno adi mfinhia duonunum so akonwa so entansi se de kidom di ka kan ye no se ajo obi a na cha akonwa so nti wa cha akonwa so na ye nhira ejina ye babo na kidom na wagina fashe kese atise yie edisati abe nananom adehia ewo afie ha na akonwa so fo a edi yewura nim ansa no aba se de santama mre ne amane tie no eni ahyahyɛ enche yewura bayi niti akroba je be na wunti na mo mampon ha se wantumi ama ha ho mesese de wo ha bia de abre ofie entienu se wa ama ha akroba je wunti na magina ha me mra wunti emre me daase mu ayefo sese se wo hwa enya asem ketwa kra nananom ene be daase bro se bunso wore ni kidom hene nana Japan tra na sese won so bana enya asem ketwa kra na emare fi se ene nana dana se daase bro se bunso woni kidom hene nana Japan tra nyina no obia ete apakem manenya wanwan ko bisa se na den na kidom hene so ete apakem asante amamre ni abakwasem ni kidom hene ni ahini ketwa ni paketwa klasa sanse obochidom eboa manana ahini ye fe emane epo enkan pa abakwasem no so hwekura kanina nsa na nke be kokon no kura nchidom hini edikati sim sana nananom kura to so ti hwa wobo na chidom boae ema wasana abosom ne da neto so aduonu enum fi champim mienu afe apem ahankono eni aduokunu ensia no mu no yede da se bro se bonsu yede ne esi akonya so osana abosome ne da etoso aduonu enum afe apem ahankono aduokunu ensia no mu ena yede da se bro se bonsu yede ne esi akonya so a ejidom hene nana Japan tra ebo moden ebo a nti ene nyam nwanwa se dwumadie na eba so na se dwumadie ase no no chidom hene ankasa so tia paka mu bie ena wo ba dwumadie na se emma asante abakwasem no ne ahenie no emuze ne sitie se wohwemu a asante ahenie ene wo abakwasem no yem se nkonya mienu a enye agudie kura no jase hene ena afi chidom hene nan se ye mayete asese jase hene de kamya kwese wono nko ani nipa otimi ne nana eka so nsem sa so na aba chidom hene a ono so ne obi a wo na chidom wo ohwe ne ekoso nana ebekọ yiru se nko na hene no ese wonne ota na chi
nti ne ma ru mfisa asante bu bebi se berma nya bebi sia na se bi ebi nkonto se bi owo oba bi a onim de na ode nim de ni nyansa de ta ni chi ti se obi ahini anaso ohini bi ahini eye fe na enyi prompoma na mode na ase bi de amachi dom hene pa sanse wono nso edi mu akote pa wono nie nana Japan tra wonni mampon chi dom hene wonso na tina paka ma bema wodada no kakra e wa hado no odi asa kakra ma enre nana asa na afe akono uze ono so ti apaka no kra no wonwenwe kakra eno nso enye asem to se de nananom ena ato santa wonu nyina eboa na wonu mabo berma osebunsu na chidom wonu ni chidom hene nana Japan tra na afi womodomo abe dwabonase a eno nso eho abakwasem ekakra eno no emarem fi se medical aka se mamponhene na wasa solicitor and advocate part-time basis udweli chema Mrs. JJ Pele and company ene wukumase hanma bakwasem nso ebinu anu nso enafom eho ewe ebusia na ebiye nso ebisi hanma